ene yemwa kwa ba Adom TV bedroom health tips eso fi juada de kosi fiada ye ba apomuden atena ye ne adokotafo ne anesefo edi enkombo ene ye wo Kolebu Benz unit ya ye ba bedi nkomo ahwe kwan a ye befa so na ya twe ho afri ehyehye eho de esie bia no se ye hwe ho yi a ye betumi aboye ho ban tie ba be hwe prevention of Benz and as a management ni nyina ye de ni nyina so beka ho na wotwe mu nkomo eno no me de asedema endpoint homeopathic clinic won wada Roma na yenya kwan abewura mu wo Benz unit a wo mama me wo mo ahofade kama me ne won ayepe e wo ha nti fasedama endpoint 0244867068 we are nko ade a ofre na bibia fa no se personal doctor obejo so do ntumi no on ha ho kra no refer ko bia fofo ti afre dog and then nkasa enamia my sister Penny sati dwomu ewo ha ifua safua ompon oba pe mu akwaba yeda se na wotwi mu nso we see discuss prevention of Benz and management odaroma ehihye ne ba ye be yeden ehihye ne de me fanse wa hihye bia yensuo hye ene hwie gu ho ana se eyenkwan ene hwie gu ho ana se eyangwa ene hwie gu ho sa enioma na nsuo wo mu no ana se enkwan ni we ni na udi nsuo nyu mesra mu bebre nsuo nyu we yeti se esi wo fie no fe nsuo nyu fe gu nipa no so 10 to 20 minutes memfa fridge mu nsuo ayo so kan nsuo nyu de eja memfa fridge mu nsuo nya de achele debi nsuo nyu pipe nsuo ya anase wase nsuo bi na esi ho no ma utimi di hwegu akola nso nya se ukoffa ni na no hwegu so brum be sade nkakra na hwegu no so saa 10 to 20 minutes uwia na fe wapepa no ho fefefe se eja no anase nsuo no segu ne ho so se den unya yes ade ne pe na wakate obronyi beka se wasi ne kwan entre enti se Benz no se ye kese a ensuo na wudi gu nipa no so no ebete so na ate so saa time no but ensuo no hwie gu ne so na wudi nipa ne nam a wudi ne koni na na etre enti me fa se gu ne happy o ukoni na na etre ko but wudi di nsuo ni gu ne so a na ni nyina no adwo saa time na nti upepa ne ho fefefe unya pepa akwala ne ho anase wunipa kono wapepa ne ho na wakata ne ho fefefe senia awo enko ne mu ansana afi wudi na ko hospital wudi ne ko hospital ni na obetimi ama ni nsuo kakra no no ebi okra afi mu bedu no na enhye da nhyehyɛ na enye hyehyɛ a yekese ba se eja no abia ensuo na hwiegu akwala no so ehwiegu no so na obi aba fa tomatoes gu so fa milk gu so fa jene fa fry ebu okra beba no ma ye froye egu no so na ka nkosua na aduane a odi bedi asem enya agro nti ensuo pe ene hia unya di nsuo ni gu nipa no so 10 to 20 minutes na wapepa no ho opepa no ho afi clinic bia ben obia na ode nakọ obekọ no hu se enye kese mesra mu bebre ene ya de dama koma so pa me pese ye maame nom ye papa nom ye nua nketua no mu nyina mu nsua sese nsuo hye egu enkwan anwa ehwiegu obi so a mu fe nsuo ngu ne so saa mesambo so bio 10 to 20 minutes continuous engu ne so saa na wudi gu ne so saa uwi ana pepa no ho sane awo enti ngu ni pa no so no apepa no ho na fe wakata no na de na ko nearest clinic here da se o chan yankopon ya adoma ebeto so ti na wotwe mu nkomo eno no ye hwe prevention of Benz and management so nti no na ya sha ase fasedama endpoint homeopathic clinic wo ya real offer no obejo so chena enkwa hoden wo ho akan ho ebeto so